Adanwomase abosia ne se de ma obia ate Adanwomase dini ni ani Kente nwuro no nyentema no ana ma yedin no course do ana fe nso ye hene no oka ba bi o di secondary school nso to be kan ho nti sa nniema mienu ana Adanwomase din akoso do Adanwomase ye nyina mfiri faako na nanu a wote adwamu ana kurom ha hene no wo firi ayase danse ayase meso me ne Kente hene no so me firi dwaso nti enipa no ahemfo bebre obi a wo baabi ofiri baaye obi a wo baabi ofiri baaye ne yebeto nana no Danwoma dua ene fene Danwoma ase ena na mpanimfo no no omote ene yebeto wo mu wo Danwoma no ase nti no wo betena no na wo busa wa mane na se wo betena na wajew se wuntime ntena na se wo konwa wo de baaye na esosena ne de no a no amaako fi so no di ka baaye meni wodidi a na mugusu a me yi kase me amidi ka ne no me yi kase ateka ne nteka se enti wa wo betime no atena no na wonne no atena wa wuntime no na so wotutu so na akọ dua Adanwoma ye betena se Adanwomase wo bi sa ya hemai hemai ha ya Adanwomase fo na poku wona odi ha de kuro ya konwa na nkosa nti ye de kuro na sompa ya soma ye nti ana ma otumfo pagya ye nti ye wani pa mienu a ye wa hemai a o ma konwa na da ho se ya firi se borobode ade a enkonyo baabi enkonyo be du ensia nso wo twere ade hemai enkonyo mienu pe wo mu fira Adanwomase ha ana ekodi hene apa wani woni abrefo enu anu no ana kwakupoku kwakan ho na ye miensa nti Adanwomase fo enipa miensa ana edi hemana konwa obia de hie bia ni ho a wote hemana konwa so a ye pru na konwa damu wo te konwa no so ade hie ni bebre ye be fa ofiri ha baabi na ukotena konwa no so a ye ntu so a no ayare bone no wu ya ni etu so enti enipa miensa no a ye fira Adanwomase no wonu konwa miensa ani go ya maya konwa mu se wo mu konwa ye babo ya mane se konwa no ato wode he bia wo pa konwa no bra fa odine bra enti se enipa bi efiri ha na ye nye bia baabi a bekwa akofa bia no aha nipa ka ho na o menyara ya adwen na edi nipa kora cheso Adanwomase akonwa no ye eko na akonwa abusia hemfo no hene ye wo mu miensa ye wo man hene ene wo obrempon ene wo odikuru na wo pagya ye ma ye koye obrempon tumfo na dawroma ye bodi mpawo ye nyaw wo tumfo ayade amaye fi se ye dwuma ye yema no atamanwuna dwuma no ono na ma ye ko esirem ene ekosi atamanwuna no esirem na mpanifo afra ho sera ha antu bontuku na ekosi ye enipa afibebuo ensia ene firi kurum ha ekosi ye ne ba ya nwere na ntuma ma no na no ho ane wo pere se na dawroma ompagya no so ma ya brempon na sebe akora wo kotuku agina ka de bia kraso wa de bia kraso wa onkona nim
ɛna otimfoɔ pagya no a ɔbɛyɛ ɛbrɛmpɔn nti kane no de saa kyerɛ kyɛmpɛn hene saa kyerɛ kyɛmpɛn hene wɔne ɛhene aseɛ ne sɛsɛ deɛ yɛni hɔ bio nti sɛ yɛkɔ otimfoɔ anim direct yɛkɔ sae a yɛnkɔ kyɛmpɛn hene hɔ yɛkɔ otimfoɔ hɔ ne kɔ saeɛ ɛda wase otimfoɔ wayɛ adeɛ nanan na yɛaba no bebree nso wobaa yɛ wapagya no sɛ bieburu wobɛsa yɛ kora bisa yi bi bisa di n'anim sɛ mmɛmma ne hɔ nti otimfoɔ wayɛ adeɛ nana sɛ atu wayɛ adeɛ wabo Adanwomase man nnipa no nso so a wɔgye no esi Adanwomase akonnwa so wɔ no sɛ bi wɔnyɛ nipa hunu mo a mobaa yɛ fie yi wobɛka sɛ yɛsie ne nnɛ nti fi dadaa a ɛburu mfie sɛ wɔ hɔ ɛna wayiyi no maako sɛ akɔyɛ efiemmono a sɛ obi aba a ɛnu sɛ abrɛsane ane ahemfie si hɔ yi ahemfie foforɔ mantam wɔduadua nnua duadua friends nkube nketenkete no abi w'anim wɔ ɛne nnua nketenkete wɔ mantam sɛ na ɛbɛyɛ a ɛnyina obiara gyina hɔ a wɔhunu a nso nkɔ Adanwomase sɛdeɛ ɛhɔ teɛ no ɛfɛ nti obi adeɛ a wɔkɔhunuyɛ no ɛne wɔn nso to wɔbɛyɛ bie na obi nso bɛhunu yɛ deɛ yi a wɔn nso to akɔyɛ bi ɛwɔ ne kurom. Akonya amode Adanwomase man Kingdom of Asante TV nyame nhyira Adanwomase no mobile Adanwomase na nananom tena ya de chichiri kuro no mfie bebre atwa mu ni na Adanwomase nyina wotia na ye Kente nwono ne ye adwumaye ku adwuma ne mode ma o man no bode bo Asante man na ye wura hwe ho a na wapagya yen ama ye wura na kwadwo ntia ma otoso mienu na woni Adanwomase hene tumfo brempon a ohwe amakuru yi atumpon de abo Asante man ti mobile a Adanwomase na mabedu sɛ deɛ woka no no amane yɛ kɔ aso de kuro no ananom akyekere akyeyie 1682 no mu ana ko ayɛ Asante man na Adanwomase na 1697 na Adanwomase hyɛ ntomanwono ase na wonim sɛ saa ntomanwono na yɛ nananom adwene na ɔmo de epe bibi a yɛde bɛkata yɛ adagya so na ɔmo boro wamre saa bre no na yɛde yɛ ntoma na yɛde yɛ hyɛ ase asase toma na yɛde sua sɛ de ne yɛse hyehyɛ no nse yɛ Asante mu Kente nwono yɛ nti yɛhwɛ Kente nwono so na yɛde hyehyɛ saa wamre na wɔ sɛ efom yɛdika kora yɛ efom na yɛde kɔ sɛ de bɛyɛ akɔ baabi a betim de kura na wahyehyɛ na yɛde nwono yɛ na duru baabi a yɛtimi enya ntoma yɛfrɛ no fufutuma na kyɛ sɛ yɛyɛ fufutuma no a na yɛde yɛahyɛ ntumu hwɛ Asante yɛgyina so baako yɛ kuntunkuni na yɛ ntoma yɛfra baako nti yɛhyɛ na yɛ tuntum etimi kɔ baabi a etimi di dwuma bebree na duru baabi na yɛwura hunu sɛ yɛn dwumadi a yɛdie no ɛboa Asante ɛboa amamre woba Ghana ha amamre nyina gyina so yɛ nkonwa ne ntomafra ɛne nti sɛ yɛwɔ ntoma de a na wɔsɛ yɛhwɛ ntoma no yi na etumfo ma yɛkɔ bontuku na nananom kɔ yɛ ekosuae esua ya ekosuae sɛ ko improve upon the technology de ne yɛ no ekoyɛ ma no bae na afi yɛde nimdeɛ foforɔ bɛka ho nti akyire yi a emrofo de nsawa ntoma na ba mre bi ne yɛfrɛ ne tam ohwɛ na nananom yiyi saa colors na na yɛde design ntoma foforɔ a ma yɛnya colors a yɛde bɛm nti biro na Adanwomase asom santemaya wɔ Kentem nti wohwɛ ya ma na ya sɛ Ghana ha babia Kente obi efra ntoma papa bia a ɔyɛ ade papa bia a Kente na ɔpɛkyira kwai nti woba ya na ne yɛde bo Asante man nkɔso ene Ghana mamre yidi ene Kente yɛwura kwa me nkroma ba sɛ mote sɛ ne yɛfra ntoma bi fate afata nkroma saa bere no Adanwomase na design ne saa ntoma no ne yɛde hyɛ ɔman na ni monyam ma yɛde to fate afata nkroma
nti saa history ni nyinaa Adanwomase Japade ɛno ɛna otumfo ahwɛ ho a yɛde asom no abɛpem saa bere ama ɔpagya yakonya no akodu pɛmpɛnso a edure nti mote Adanwomase nka na yɛnyina so no deɛ nso yɛde bo asanteman yɛde som yɛwura no nti ntoma biara yɛbɛnwunu biara no akoma yɛwura na da sonko yɛ sɛ wonhunu bi biara tete hɔ no nti na mmerɛ bi duru ya na monte Adanwomase nka so na yɛ ne yɛnwunu yɛwura ntoma nso yɛnwunu ni sɛ obi akora hunu no wasai bi nti ne yɛde hyɛ dɛm ɛna yɛnwunu mmerɛ bi twɛ mu a obi nwunu bi ma ɔhen foforɔ ma ɛto ɔbɛte sɛbe yɛdwa no mpre ɛwɔ yɛwura anim nti na yɛnwunu ntoma ɛma yɛwura obi yɛnwunu bi obi yɛmfrɛ bi nti yɛbɔ dwa nti wote amane yɛ sɛ tete hɔ no yɛbɔ dwa gye sɛ ɔhwene bi abɛtena ase ansa na yɛwura bɛtena ase because yɛwɔ sɛ yɛhwɛ ntoma a obi yɛfrɛ ansa na yɛwura nso abɛtena ase sɛde bɛyɛ a ne ntoma bɛda sonko na bɔseɛ no nti no Adanwomase deɛ yɛyɛ ɛde bo asanteman ne yɛwura ɛne yɛsom ɛno no nti Kente deɛ woka na se no nti yɛwura ma yɛ fufutuma hene because the origin of Kente ne yɛ fufutuma black and white ansa na other colors ɛyɛ developed nti so because of Kente fufutuma hene na wɔn sɛ ɔna yɛ original Kente nti na yɛ fufutuma Adanwomase na yɛ otumfo de fufutuma hene na ma yɛ sɛdeɛ na meka no hemfo bebree di Adanwomase akonwa no ɛbra na yɛyɛ adikuro fo a sɛbe na yɛde nam aseɛ de som yɛwura ne nyinaa na yɛnwono ntoma no nti obi a ɔhene bi a ɔbɛba bi a Kente nwono no deɛ yɛwɔ adwuma a wode som asanteman wode som yɛwura nti ɛno na yɛayɛ abɛpem sɛ saa bere a yɛ nana kwadwo nti ama nso aba mfie afe ne fam mu ɛni ɔnso baeɛ no sɛ ne aboaboa yɛn nkɔ yɛde yɛ 5-year development plan a ɛkyerɛ dwumadi a ɔdi ɛba na ɔkɔ Kente side a sɛ Adanwomase no ɛna adesua nti no ayɛ den ama mmeranteɛ no sɛ wɔn bɛ combine adesua ne ntomanwono sɛ deɛ ne yɛyɛ no yɛkɔ school ba ne yɛabɛnwono ntoma nti mmerɛ biara ne yɛwɔ sika yɛde ɛbɔ sɛbe yɛn ho bra nti yɛnum bi wɔ hɔ a yɛameto yɛse no nso yɛtumi nwono ntoma hwɛ yɛn ho ɛna yɛde yɛyɛ saa na Adanwomase ayɛ no nti nana ni so ade hu baako no sɛ yɛbɛma mmeranteɛ no ɛwura mfiri ntomanwono no nti no yɛ recruit yɛboaboa mmeranteɛ no bi ano a ɔhyɛ wɔn aboa wɔn sɛ wɔn bɛkɔ school wɔn asan asua ntomanwono no na ma Adanwomase yɛdin ne yɛgyapade a otumfoɔ de adom yɛ no atena hɔ daadaa nti ɛno yɛ another project a ɛda n'ani so a ɔdi ho dwuma yɛahyɛ aseɛ mokɔ aseɛ ha sɛ sambre na daroma si dan kɛseɛ wɔ ha man a ntomanwono no ɛbɛkɔm nti ɛno yɛ one of the things a ɔhene ɛyɛ development agenda no ayɛ bebree yɛhia infrastructure ɔbaa na ɔsɛ ɔno aba bi ɔteɛ na ɔpɛgyam mohwɛ a nsɛ egu so a yɛnya nwiɛ na yɛ dansini dantia na ɔbaa so yɛmpɛgyam na yɛapɛgya kuro no ayɛ na abrempɔn de a wɔsɛ na hemfie nso yɛ abrempɔn fie ɛno nti na mbɔ a mohwɛ mpuntu a ɛkɔ so a egu so yɛ school dan na ɛden adeɛ baako yɛ ne sɛ Adanwomase yɛn yɛbɔ yɛn ho mmɔden nti abaa bi aba na wɔn agya abɔ yɛn ne ayɛ so na yɛn nso yɛntena hɔ sɛ yɛtwɛn aban de aba bɛbɛ yɛn ne abɔ n'aba so wɔn yɛ yɛn ne ayɛ bɛko ama yɛn because yɛwɔ adwuma nti yɛ school da ɔbaa yi nkyɛnse asɛesɛ nyinaa wapa so a yɛbobɔ so yɛkae aban sɛ yɛ a wɔnkae yɛ deɛ nti wɔn mu a no waba nanso no yɛntena hɔ ntwɛn baabi a yɛbɛgya yɛn nan nom ne ade nyinaa no biribi a bɛma Adanwomase si a wobɛgye atom sɛ yes nkuro no wɔ hɔ nanso bi da so nkɔ no yɛgu so yɛawe ne tourism award for cleanliness about consecutive years about 3 years ne nyinaa Asante regional tourism edema edi adanse baabi a nti ɔhene yɛ protect yɛ lands yɛne sɛbesɛbe hemfo akɛseɛ ne bɔ hye ne na adwabe hene bɔ hye ne ade nyame ayɛ adom nyame na ato hye no bi ama because yɛni ahoɔden saa nso ɛwɔ nsuo ɛdeda no a ato hye ama yɛn nti nana ni so ade mu baako sɛ ɛbɛdua nnua fa nsuo no nyinaa abɔ ho ban na ɛwɔ yɛne ayɛ so yɛ friend bɔmmɔhwe ɔno nso wɔ ne forest kakra wɔ hɔ a wɔsɛ yɛbɔ ho ban nti ne nyinaa yɛ ni so ade ho a ɛnyɛ sɛ yɛadwene no yɛde agu nkrataa so a yɛpɛ aboafo ama yɛasɔ yɛ asene ne yɛ implement no maako a ɛda ni so ade no development of the youth no ɛyɛ ade ehia yɛwuo sɛbi ɔnyɛ aberanteɛ ne yɛde kuro agya no a na nka yɛni da so ɔyɛ ne sɛ akɔkora wu na ade akɔkora di ade a na yiyɛ na ɔtu ahyɛ da nti ɔyɛ aberanteɛ na ɔsɔ nso hwɛ sɛ obɛnya aberanteɛ a yɛbɛtwa no ho ahyia no ne ada nti ɔde youth plans a wɔn a wɔbɛkɔ school a
sabe oboabo sika no scholarship omo bua no odumade ne nso ejeni ho ne ni ho a obeso na sen high school number your secondary school ne nana na edi ne moja atro ho ne Adanwomase ma kon ye ne an ye si ye dan ye sha ase aban nsase ye de atro 120 acres ye nye kapro mfi aban ho ye di abedu sabe ne school no over 1000 plus population enti ni nyina okọ school ho kohwe ne hia car sem na ehu hia odi na no kotum na yenya big bus at the secondary school no and pickups a headmaster no be use ni nyina ye dwumadi ahodo a ye di bo ase de be Adanwomase e be fa no tumepra na na me Kente no nti ahoho ba ha de bia nhwehwe sanitation wise said dem kan ye no maybe ono asore na workout no ne no mafikyire ehwe ba bia adwaye no ne ade mfa ye no aboa na ye de atoto yi nti mebia na tourism for no be ba na o manage o call out o manage nti no eno nyina nso busu Kente ne busu Kente a na busu Asante man na dwuma a ye diboa Asante no na ewie pɛ na Adanwomase ye din no agina so nti obia te Kente a na wo ba o pɛ ne papa de a wo kwa wo nu ho a na wo Adanwomase na o metonwie no akoka se wo ba ha de a na watom hanso fofofo wo benya no fofofo wo benya no quality mrantie ni nyina otobia afebo na de ko on fa no boko o man no fa no boko challenge aye kan no mrantie no pesika so ye ni intentem ye bre so na ye ko school ba banwo ntoma ba ye timi nwono ntoma no be wie na sika no kra nkobusa ye wura ni aboabo sika na no for future but then that culture no free ho omo pesika no onya nwono ntoma no wie kra na we diska na wi nanso no ohene ba person ye change dynamics no so the be ya betumi combine education with the practical things no because omo a omusu akente ni nyina no sika na sika no nso kura na nimde na ameka ho ne obi beje afiri nsem nti eno ne de botaye baako a ye ho adwuma na enye easy sa ehia so obetumi amanfo atene mase ansa na parents no nyina edi wachi a na mama botaye no etimi awie peye se de ye pe no enti ye challenge ho but ye ho adwuma mrantie ne bebre etimi ko school no na omonyo no ntuma bi ko school no omonyo ntuma bi no nso ahunu ntuma nyo no na ndam scale ba nti no na school no je se ye hwepo mo ansa na omako nti challenge ne de ye nkase ni ho e wo ho nanso no dodo na ankasa ehunu han no se de ye ka no se ehia se ubanyo ntuma no kra obeko school no aka ho na odachi no aye brighter yo the mechanic say Adanwomase mai mu chidom hinini ajebi abibi oponso madware the can say the mo nyina ase mo aboa Adanwomase nchichire efiri tetentre de mo wa America Germany London they say hima akra ne na ebusu ya dom no dodo na wo ho omo nyina ba bibia mo wo awa bochima mo nyina yeda mo ase ene emmoa ne Adanwomase chire they say be this star esem se mo hwem ho yi coronavirus aba no etu asete Ghana ha yenya ye chefa nanso yenim se otwede ampon ne bomohwe no mo bomo ho eban nanso de aka no ye mo ankasa so mo de mo nkwahye mo ankasa mo nsem na mutumi bobra ne yie na mo de abebo Adanwomase man te mo nyina mutiri nkwa mo nso ba bia mo bia ya no mo atotumfo enkra no bi amaye na Adanwomase ye mo ayedu na koduru nanim pe onyankopon won hwe mo so mayen ye ne Adanwomase anso ye damase aboa no ntakra ne ma ne yekese ohene ba yi na oni entakra papa betwa ne ho ahia emma na konya die kura enyefe nti petosofo a ye wona na ho nyina eda obi ase Adanwomase mrante ne mabawa sabe ahini ye di asumdue na edi ba ya kure mu asumdue mu yi o koba bia sabe ne yemhye no nti no saa na ye feset na ho ye besra ne se obi a wo mirimopo bia no a onfa ma ne ye kwaso achia me ti a nananom beti ne ye siesie nboko ye mpebusu antokwa ye mpemfie ntokwa mema no ye mpo bia so obro ne yire no ne ade atwam wo a obeye saa obegu enu ase ye betwe aso nti bibia hawa be ma no waba na ya siesie na asumdue aba na o ma no mu asumdue a enya asumdue wa Adanwomase ne de koka soma so de ho a ye de buru nkwanta be kontonso na kwa na kosi manhia na asumdue no aye kese de Asante man nti obia mamoden so obeboa na yakon apɛ asumdue na o ma na yini adwumaden na ehia so obia ye enne ndizatete wo no ametwe minu enya bi obema mbi adi no enne wunu ana ankasa no ono a prayer ne nsanka ndiye de ne bi aka no ama obi adi ndi obi ama nani na ho na onyere ne ho nya dwuma se de be kakra bia obi abenya na be so one na yire maso na wo timi hwe odi mu na mso hwe mdi mu na asumdue no ano
want me and show there and when you bebre say me there me hwe bi so ana me there kra da say no bo na dem na me chance akata so pe na fi say bibio nto obi anye ne ho nya adwuma na ohwe ne yere ne ne ba na asomdwe mra abusuam na mra kro no mu na mra oman no mu na Ghana enya asomdwe yeda ma na me yo hene branti e de no ma na ese me ye bo nkuru ti me hwe we nyina ho kwan ne me wura ntoto nyina hu ne se da bi e na bibia be bia na se odi kan tena se dwene ho ansa be kwa de bia wanwun ho bia be sha so bitu ho anama na ye de ne guase ne to okwam ti me na nam nyina kan ya dwene bo ho hwe ho kwan se e kwan be so e na sabre ye ble su be ko san fu be na abako na ye ble su de ne so bitima ye ti me na nam nyina tena se dwene ho ehun say together we stand say the protocol say me kan together we stand divided we fall say ina ka bo ehun boma bibia nu epese ya yintim ne mo yan kan ho amom so a bibia nu so ye be kana mu nyina ahya ase do mu tiri mu po baaye komba hwe mpanifo manim a mfi no kwa animu o madi akuna so ache nti ye dia me be dia dia mu nim de chen me ne mo yese me brem ho ase na me kan mu nyina nim die ne dia me so mo no bum ne bo apagya kuri nti boni kasem na fe bi say 5-year development plan anase me projections ede enoma na me hwehwe se me to mo aso tu hu ana ma wo sa akwan so a ebetima bo am ekuri aye kra behwe na asedan ka nyankopon yekuru a enkom hye da kuri so pa oba a wo hwe kuri ne die kuri so kwa bibia a kire se kuri yekuru a ekuru mu ete nam se kuri mu ti ne enkom hye asomdwe wo kuri mu ti na ya de enkom hye da kuri so na enkom hye so betima da di a na esefata se ye ya se de ewu ma ye ye eda mi ehun se ampa enkom hye ne ewu ma na se ewu this projections ya me kan di kan de ka nka bomu de asomdwe ba de toso mienu health ya pomdin because ni ahode de na betima ye na me sabe we say bibia na wo wiase bia no addition education itimi se ahye hwehwe ho so ehwe na me wie nyina na me hwe kwan ye fa so na ya sisi yekuri na yi onu fo de twato kwan ba so betima boa ama adwuma ye no so atuma tumpo because o kuru na be se kuru koso kuru konkan na adwuma wo yesika ni ma be si na ya ama na yi tina se me fa saa sectors we nyina se do de beta no me fa saa enoma we nyina ye no manumi na me to me bo ase fa ni nyina baako na me hwe ho kwan a betima ye amakuru no abedu mpempenso a ye ken na se bi kan se nkomo che da kuru so no nkomo che da kuru no so ne se Adanwomase nyankopon hyira ye ewu bibia mu nimdie mu sika mu bibia mu na ade a na aka aye kwan be fa so a unity ye de kroyo be ye adwuma nti ehu ne se bibia ni ho na ye a ebe ye yi abra a ekroyo ni ho nti fa ho kwan se na ye hwe ho kwan a ye be kan yi na abom na etima aboma de pese yi bia ya ye nti ye hyase firi ho yankopon adaroma ono hyase se etumpon no de e ka ho bia hyase se eba because ono ne ade na ye ade a ede no nti ye tu hu ana ma wo sa kwan so a na sa na mo no so koso no na afire be dim pempen so sa afire odo na ba e na to do na ba e de na ye mfanye sa Adanwomase man se e be ma himfie sebe na ensem fata e de na betima ye amana ye ni munyam hye because sisi kru bia mu akru na ni munyam hye pa no e de na himfie se di kan me ye wo hene abrante nti no ma afre die se die emlante so yeso ni pa Nyankopon adawma ye papa mo so do me die kru si ni nya ni die nti ni abaye die na e se ye hwe ni e to masal ma ni kama Sra Adanwomase man se di kan me nko ma ntimi nyama ne yi ana matra nkonya nyina tra se dwendwene ho ye Sra Adanwomase man se obi a chefa ene mo betimi da boy bia onom ye ti ye hyase fie ni mo so oba e fra bi pavement brace ye hyase ahyase na edene abambu ba e bi si ntimi e bi si bitimi o hwe na ade pa ade e be ye ne se nanom koyekobɔ mpa ye sra obo ade ene se yinsu ni nkunya so mo nta ye chi we nyina ya na mo e kire se ye nko ahoɔden ntimi nti de ntimi no mo na se dan ma wo ye de koda wo mo enam se ya de pa na nsu pa na ye nimunya no be dikan aka o mansa na aka yinti no etu hu ana mo sa akwan so ye sra obo ade din se nanom so mo nta ye chi kakran na ye ka se dina ne npon si ne go fasika we sika na we ya me domini Adanwomase man mo nanom etrimu po ene ya adwena ye kire no etimi bua me ye pavement brace ye sa de ye pavement brace me hu se da bi se ne enye nda so bia se betimi aye ne se etimi aye de a ena bibia nu epese ye a yentimi nyuma ade ehia nse betu hu anabon baako timi hyase se edan ne ntise ena mepa so
na yɛsiesie dan wɔ saa kwan so ne yɛtumi yɛ wei na hu sɛ ampa yɛtumi ayɛ deɛ a ɛna bibie no so yɛntumi nie nyame yɛ yadom ɛma me no kasa yi nitumi pa so ɛto so de nkyɛnse egu so a wobɛ kura hwɛ sɛ adwuma ɛkɔ so wie nam sɛ dabi ɛnso ho asɛ metumi ayɛ wei die a ɛna nyina so a mɛwɔ sɛ metumi asi dan no so abonsa no ɛna metumi ayɛ bɛsɛ na mo nyinaa so mfom ahoɔden tam akyi bɛsɛ adam aseman bɛsɛ ɔbɔ adeɛ ɛsɛ nanom kakra ɛnenɛ ɛdan ɛyɛ abonsin a mahu ne nam sɛ meka sɛ menko a mentumi nyɛ no adam aseman nyina hu sɛ deɛ meyɛ no yɛ adeɛ so ani ɛna awɔ hɔ no ma me na baako ɛyɛ doctor edu agye di dan si hɔ am di nua gu so wɔhwɛ sɛ nana sɛ wetumi ayɛ ade wedi na mesɛ mɛyɛ adeɛ ahyɛ wɔde bonyam ahyɛ kure no bonyam ama bi so aka me ampa me no ka sɛ na wabɛtɔ nkyɛnse agu so ame mɛka sɛ ɔbɛbɔ nkyɛnse kura afei na me kura me nyi ni so obetumi ayɛ anaasɛ ɔbɛyɛ because nipa kura mɛbɛɛ na hyɛhyɛ no wantem aseɛ nti metu anamɔ baako mi no ɔka sɛ ɔde mɛkɔ kɔɔto koraa ne nipa ɔde bɛkɔ kɔɔto de no na ɔbɔ dan so ama na ɛsɛ ɛyɛ nhyirasɛm na nkɔmhyɛ no a mekan nam sɛ etu ho anamɔ wɔ saa kwan so no ɛnam ho ɛma nyame so ɛde tu nsupa ɛde egu so me no ka sɛ ɛna dan Dr. Adome abɔso amani amemfa ofidi kɛse so na menda na Adanwomase hema ase na daroma oni si ahene no tu ahene sɛ wanome a anaasɛ mede medwa ato abɛn sɛ wansoma kanyɛ nsɛ ne ka bɛte ha sɛ Adanwomase hene mefa wɔ fidi kɛse so baabi a maame anaa baabi obi ɔhwɛ mu tie mu biara no fa saa kwan so da maame ase sɛ wadom me bae ma sɛ ɔbɔ adeɛ sɛ wɔnom me ne no ma me so mɛyɛ ama maame ayɛ animuonyam hyɛ no me so mɛyɛ kakra ne mpaebɔ ɛyɛ pavement bridge na me sɛ daabi yɛpɛ no ma ɛsombo kyɛn saa ne ayɛ na ayɛ animuonyam hyɛ timika sɛ daabi nananom mo me nyina nwene ho na anim hɔ adie ɛfɛ na himfie no mu die monnom me yɛmfa nhyɛ maame animuonyam me no ka sɛ na mo nyina ata amachi a sɛsie sɛ ɔbɛka sɛ ahimfie anim hɔ deɛ nte sɛ abi yɛsɛ Bempɔma park ɛkyerɛ sɛ n'ahema boa a wɔboa me ɛde mbɛdu saa mpɛmpɛnsuo no ɛna ɛsɔ yɛ saa no ma no ɛhyɛ animuonyam na ɛnyɛ ɔno nko a deɛ kyɛn so bɛba because na daroma ɛna nneɛma Adanwomase mahunu nimdeɛ a ɛwɔ mu sɛ wanom me a deɛ ne yɛnyina ehunu menyi ni sɛ kebɛhunu ɛnam sɛ ɔdom me no na ɔma me sɛ agyidi no ɔgye me diiɛ no ɛna nɛ ama Adanwomase man ɛhu noma pa a ɛwɔ mu saa fa saa kwan wi so Easter ɛbɛ yi nyinaa anim ɛnom a Easter ɛkasa ɛfa ho deɛ mesɛ me nanom wɔ abɔkyi ne sɛ ɔmɔmmoa na deɛ nyinaa bɛdu saa mpɛmpɛnsuo yi mɛwɛhyɛ obiara happy Easter a mesrɛ nyame ahoɔdene nyame dɔ ne nimdeɛ ama obiara na masrɛ sɛ ɔmo nto boa nkakrankra ɛna ɛka yɛ deɛ ho a ama yɛdu sei ɔmo nkɔ so ntwa wɔn anim ɛhwɛ Adanwomase man na sɛ Adanwomase man bɛyɛ kama na bɛyɛ ka bɛhwɛ a ɔmo so nsa wɔm bi sɛdeɛ daa ɔmo aboa bɛdu saa mpɛmpɛnsuo yi no saa so ɔmo nkɔ so mmoa na me sɛ ɛbɛyɛ animuonyam hyɛ ama ɔmo na ama yɛn nyinaa ɔhwɛ wɔakyi kakra a wohu sɛ cement bi gu hɔ ɛnana baako a nyame ka n'akoma ɛhwɛ noma pa a meyie ɔbɛyɛ sɛ nana mɛso mekyɛ fa ma wɔ mu nie kyɛ sɛ ɛyɛ noma a ɛboro so yɛn nyinaa yɛn yere ho na bi sɛ sɛ tu saa anamɔ na ɔno bɛboa ama kɔ yi abɛyɛ ka bɛhwɛ mama nka sɛ nana nti mu bi a mu gya ama me na kɔ nyɛ yie da me nko a mentimi nyɛ nti obiara de bitimi bia no wɔn le ho nyɛ na me sɛ na mɛso bɛtɔ nsupa agu so na ama na yɛ kama Adanwomase paa monkɔ so ne noma pa yɛ ɛwɔ yi mu no wɔso monkɔ so na mmɔ ho da gu na mmoa na ma Asante man Ghana man ɛhu noma pa ɛwɔ